no yɛma mmɔdena na yɛyɛ bibi ana gye ase ɛkyerɛ sɛ baabi a ne yɛde yɛnim no yɛbɔ mmɔdena sɛ yɛbɛma ntoma no adɔɔso yɛma ntoma no ɛnnɔɔso sɛ wobɛhyɛ ataareɛ so so a na ɛyɛ t-shirt a ɛyɛ ɔbɛɛfoɔ ne ɔbaahema ɛyɛ t-shirt no ɛno ɛde ntumi ɛyɛ ɛfrafo na ntoma no mmom ɛnnɔɔso na nipa ewu sɛ yɛamammerɛ no ɛdi mu sɛ ɛyɛ ataareɛ nko asa a akyerɛ sɛ obi ɛɛkɛ yɛ na ɔko yɛ na bia ntumada no ɛna yɛama ntoma no adɔɔso. Mepakyɛ wɔ ba yɛbie no ntoma yɛmfa sɛ ade bɛnsa ne ho sɛ ɛyɛ fitaa ɛne ntoma pa yɛmfa kɔbere anaa grisi ɛno deɛ ɛyɛ ɛyɛ ɛnka yɛma nneɛma bi kora no a ɛnka afei kora no yɛbɛgya paa yi ade ɛyi ne sɛ naade sɛ bɔbɔ ntoma yi wofrɛ ma wo nyina sisi ɛbɛtwa sika ma wofrɛ asaka